was say chairman Sabon so dia tuja. Was say NPP Mrashebajafo bi e baba da dwa. Sanka sika ni bi e fa kana je kwa so. Na wakwa koma won mu sika. Yera kenofrata huntino. Ene won be yemu hwehwemu. Abusua na ntetie bi Sompa FM nsɛmtwɛfo yɛ tetie wie HSM Rasewjani o Rasewje fie ma de somo do me kwabenya baton pesu aso. Sara adwo asafo otu o man mu kɔtena brochiri no yɛ tetie ne sɛ aso abeduru o man yi mu ne bɛkɔ ne akwa kubusemu asɛm. Yɛbɛkɔ nkramantemu ne yɛtete akyerɛ sɛ fiti anurade ba no ka hyentuade abo ahyenkafo no wankasa asa totum bi. Ɛna no pɛ yaban de aba bɛtu dwa sɛ nyɛ no kra dansɛm bi a ɛbɛyɛ akɛ uba yɛse sɛ Petro ya shoto ɛwɔ o man yi mu no. Na wokɔ Kenya sede ba Dr. Mensa no abusua anka ne sane na won moje ka hyentuade abo no fa no ene ntumu foforo eno so abeka ho. Mfifi mantemu so yate sɛ passengers na dawa for dia bani ni nyina lorry face ya yatutum ya. Waye nka ye somsronko de ama posifo bi afempem yenu ni dunsia abapem na duonom yenu so afia ye wom yi wonom hwere wonom nkwa wonom dwumadie mu. Abusua weni afoforo pini akekese ne sɛ kase a baabi a wo bia na wie ye ba ne ye de aba besom wadwenche no nsusu fa ka ho wabra o ka ho we social media platforms awodo nyina so oko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu no o de bia ono Guso ya beka se ne mamu no ye bekenkan ede ama aseda enkoma kens award don for ya dum afie da bia ne ye tena sem Rasewjani o Rasewje fie ma de hia wo mo asen central abaton pesu ase no ho adanse na amanse aba beto wana wa wo mu die ne president ya wo pedi ntini hia ne so besi nkonya o Sompa 93.1 FM ho na ensema mbeka no wa fa bi ede atu okotudwem na afi so Fido anuane dino aye FIDO o pebosia bo a ehun si ho ye kuma bi abusua dino ye Fido na ye hye na so se okọ ye website ho a aye www.sompafmonline.com Facebook ne ye Sompa 93.1 na YouTube aye Sompa TV ye na wie ya tena se bekenkan ensam yi aye me akosia ajewa kwade boaten menemenia nana ya obo amalibia boga afei ensam no nchemu enie ya kwa my Ghana mra Sebedwafie na domkase no ba no dani yewura wasai chairman sabonso no akroye na wo ba so ame abato ampaso so a woyɛ mra Sebedwane ya wogina modem adehye wo honom na wode atodwa ena da dua wa abra mra Sebedwafo wo mpanyimfo hyiaye na wo no so adwene dia for my Ghana na nkan kwa ne mpuntu otitiru kata shade proye dwene mu die ne ya je o man ya boso na Ghana dan da nyina ya san kɔ yɛchie no ho enam so mo de akwakoto dwa kyerɛ sɛ nyame no kwasɛm ni wɔnom tete nsensɛm bi na nsentam afa yewura kenofrata wo man Ghana photo sanfo ya emra Sebedwafo bi bɛ sɛ aduo watwehwere ye na wɔnom fransam twofo hia mu de to dwa kyerɛ sɛ papa no wɔnom pɛ no enna mpani kina nam ne nneɛma ahodoɔ bi a wɔyɛ ntima mpanyi na ado wɔnyina ne tumi so na nka papa no wɔma ne ntena nkyɛn no ho no wɔnom tete nsɛm bi sɛ papa bi yes so wɔyɛ businessman afa akyire yanka sa nipa makoma kwaduo wɔtwe no wɔfa ka na kyekyie kwan so akwakotua damudie de ama wɔnom na asasɛm ne baba to dware nyame anim ni wɔn ho adwiri wɔn yie pa enam so ntim na Sebedwafo baba hyase ne kyene yata na wɔnom ahwɛ sɛ sa NPP amanyɔkɔ ne nipa makoma kwaduo wɔtwe na Sebedwafo no a na nkasikani bi ekwakotua bribe de ama wɔn no enhwɛmu franchim ebefre soro na akwakosi fam sene yɛbɛyɛ a wɔkyena bio na damudie ahodoɔ bi entumi nkɔso ɛwɔ man Ghana mu yewura wɔsai chairman sa bonsu of my caucus members demanding the exit of the finance minister. There's some allegation out there that there's an attempted bribery case, whether bribery or inducement or whatever. As I stated, yes, it's come to my notice, and that issue has come before us. Let me say that it is not the group that started that. That maybe somebody attempted to bribe. I'm saying so because even though the issue started with about 80 plus, the group of 80 plus, the caucus meeting aligned with the session of that group. So it's no longer the cause of the 80 plus group. There could be the agenda for the entire caucus. But we're having some discussions on that. But with particular reference to the attempted bribery, as I've been informed about that, and as I responded
to same matter when I was interviewed by one of your prime stations. I said that is coming for we'll investigate if it is true, and if it's true, to establish the motive of that person. That's what I can say of it as of now. Not knowing what the motive is. Sometimes these things come up. You remember the issue of a minister who was nominated to appear before the vetting committee. There was an allegation that he had attempted to bribe some people or influence some people. Eventually, it turned out to be, I wouldn't say falsehood, but an untruth. So even though this one has come before me, not having gone into it, I don't want to make any pronouncement on that. Let's see if indeed it is true. And that is no insult to the intelligence or the integrity of those people who spoke to it. We want to investigate if it is true, what is the motive of the person, and then we can make some statement on that. But we're not there yet. We'll see as time goes by. Thank you very much. I was young, I attended Kenya Swamemra Shabba Johnny, one or Koyai, why Adam Cassiano Bano Danny, Yera was say chairman Sa Bunsu. Ferguson de mujinamra so ejefie mu ho no mo a na mama ne tua bebo some mienu na wotwe ne de mra so ejani obo mra so ejefie ma de so mo do me kwabenya batom peso so ma me sarajo asafo ne na mo a na hu apaso wa bra na mra so ejafo na eba fia ba baji wo ma home no wo mo edu mami ene kwaji wo ma home ene omo ba ya omo ba be she adwuma se wo mra so ejefie mu no mami ya no mo sade ne ba ye ene se mami ya kwa kwotena America bonte so ne abrochira Nesima waka nyina ne se ne ma wa wo mu no ebi yade ne bra so de kwada ne kwa bruchirima a doctor fo firi wonum na ne yese wo mo para nsuo wo ma wi ko day wo mo kaka pempe blato ne kenasa a doctor fo egu America bonte so na pebi mo de aman kwada no ama mo ho asa to mo asa ba ma yimum na okọ ene keka ko be afe ene mra kakra nie na mra so ejafiem so ko no mu a wo mo nhyehyɛ wo mra da ho no mu a mra so adwani se bibi ntuntumi ma mra so ejafiem ama ya adwuma mesi wade hia na mu a so otro krata de ko time mra so ejafiem echi amehene right honorable Alban Kingsford Osman Ababin say bibi asomasi anaso obintinti no wontimi ema mra so ejafiem emesi wade hia na mu emesum wonum ebasa na kese wo ma agiatum ama adwuma kra anasa de kra pese okokoye no wakwa akoye ne so mi adwo asafo de wa mo wonu mamane ankyira de property pa wa kwakwa no America bontes no mote ya ene se ma me na tukwan a ba fe ne akire ne na ma me ne nkomra se je fiem ho no mo ye so o mamra ene o mo nhyehye da ho no kese ma me na bumra no so a na wo se wo mo gina so kra de pam no e de film ra se je fiem ho no mo e ho abato akwa BBB e ho asem ka akwa BBB na no mo ba ye ya o mo bu asem no speaker of parliament aso obua aso o mu asem no wasa wo so de ama ra se jafo na se wo mo ene nkosi gine ho ene na ye tete asa maame no asa berwa yipuma kwam amu aba bedru mayi mu ne yakobra se je fiem na ya ene ne kwa kodin ko no si ya nam wo ho no mo ne busa se no kre sa adwo asafo aba na ya ma hai meji so mini me yiri se mpode ye oba de ade no oboye nkomo aye tie wo oboye nkomo adwo asafo aba na mini amamenda wasoni kwanya wodi amame awie na yenye na yetete se ye ma Mr. Adwasafo na kwantu a wotu ye ne ene wa bepiem o man Ghana na se me no kasa die o man mu mra se bedwafie o meduru haye woni ha se bi mpo obeba adwuma ene edi anim anase wo mma no eno de ono ankasa ne wobehu aye yatesem se yese waba nanso mra se bedwafie ha de ne nansi ha ene ye hwe ni mu se bi a wabai ebi a no oje na home ototo ne niema bi maako mienu ebi a na ebi kra wochena anansi next week ekono na ho bei wa madwuma ye beto ne so aba ne kra bi a no waba na fe se gina ye ko na omu besi no yani omu si no osi obi ani nani ehu senso so omu antumi ansi no mukasi adwo a ene ye de mfunso achew ko menye sa biemu a eno de dani dura ena ye behu na ya enye se bia waba na owo no office ya ewo soro ho no na ntimo mu hu no ana
se waba ewo parliament premises ha ye behu no esan se chamber by job 600 no baby a obefa no eye den na obi behu se ya ma mi se adwasafo na ekoi nanso ne hu pupu ye bia ne hu frama bia mo wo fie ha ye ka obi aponti ne hu asem nya ya tene se ye se wo frama no ne abo man Ghana nanso mra se beje fie ha de ni na du ensi ha ye na je se mo de mo te sa America na okoe no waba beduru Ghana na mom sa parliament o beba ho no e na besi na mo parliament e adwuma yi mo moni nse ne so wo ho mebo a ne ye hu ni senso so ebi a no waba na o hye tokro mu ba bi dia ene yesre no wanya no omra adwuma sanse otena fi ache na mo ye de ho parliament wo ya mugu mo ye de ho ne minia anopai ayade a leadership of parliament omuni central for adi nkitahudie na omunkitahudie no ni nyina ye dwumadi a meeting wei esi omani so ye mo pese wo mo ye na bra majority leader onunyafo se chairman sabonsu so amemrahye bedwani ni central for kasa no kire se sa meeting wei bills maku 66 ana da omani mu asese omuhwe na omugitu mu pasema ne beyemra na wacha yesa de kase pan so omani so enei e wasa setena remu ayese omuhwe ni mu se oman foto stamfo ononyamfo kini oforiata wodi afi 2023 akonhomasika no e baba betum rahye bedwana ni mama mabobo hu ade atum ansa na fie no asori omudwumade so akodi Kristo awoda no na osache mu se ebeka ya NDC MPP amanyoko no wamufa wo mrase bedwa mu kire se oman foto samfo ni ndwuma nsani enu nti enka omampani mpamo no na onyonyafo se chairman sabontu se wache se osikani bi enne ni nsem wo bi na no durubumu anya daje tutu ne nan abamrase bedwa fie ha ene MPs ni bia bedi nkomo si enka wo munyi adamudie kakra na asasem no omontwensan leader says asem no wate obaye no wo mabona mane nanso sese ya de onipa ko no muntimi mmoni din nanso akoye sisa asem wei Ghana fo nyina wogidie wom ebi pese ye pam osofo na ebi susu si da bi ntino onipa ko watu sa na moi pese nei obre mrahye bedwafo ni damudie no obehwe se ehwehwemu paadi ebekoso na dedi se yampa se onipa ko no watu sa na mo no ana simpo se eye kekakeka bi ana nkrofo keka ne keke na ya da se panti se o ma ba chamber ho a o mo ye adwuma na se o mo da so tete o mo office ho se dia omo ba chamber ni mu a omo eye adwuma me ka se wo be kai a K2 South ebra tidal waves ebo ya adihye wo ho ene nsuo twikwa wo mo so fa wo mo niema no ene ya mami difa gomoshi ebisa oswafo ni se daben ana saa nipa na to renchem to wo mo no aban beboa wo mo empo no edan aban yesu wo si ama asankrofo no daben na dan na be ye ready nanso minister ni se aban gusuwa wona ho buam na dana aban susu esi ade ama yenuane ma omukọ saa to renchem no omu be wi a agi afi 2023 enu nti yenuane ma omho ka adwam ewo K2 South ebra epoframa boy a efa omojapade ese omo no edan aban so osi ama omo no afi 2023 omu be wi na omatuo ko na ya da se ni aka ne bo anu anwumre ye besa abane aba abejewa ye da se pa no ama ne hwehwam a wo de frame rasebedwe fiem ebre yen enti abusua ntete ya ne ye tete se dome kwabenya rasebedwe ni honorable Sarah Adwasafo aba bedru Ghana owo parliament no ene ekoye nuaba nana ya ho no ma watu yenkra se omososo ate se waba bedru Ghana ne mum ewie ya omo ye adwuma parliament ono de omani enche ne so abasa na fuanum ntamu ne fango bo na sase a ema ne musu pa ene wo kwam ya me ahodo a yebu fango no a diesel no eleta ba ko bi atoto no se ne yebu no akoto ano akwakogina 23 cedis 49 pesos ebiem petrol no so akwakogina 17 cedis 99 pesos per liter bia ba ko enti akwakoya de ma hyenkafo ene wonom a wo mu de ka ho dwuma e wo ma Ghana mu yie papa
na santam na GPRTU de cash ntwade aboba betu gya mu nchemu edun kono 90% sa hyenkafo mfanya adwuma nanso nkam yes frida sa leta no foforo sa bedototo so no cash ntwade abo no won wankasa de omu pato tumbiem meka se wo konkrama ntemu a ne yatete a kire se sane na wosenka won de sa cash ntwade abo no gye 90% no enra ede bepem ne won masare foforo asanso atoso boya kwakwa ye hawo kase pa de ama passenger for sanse obu won mo a wo frifie no obakro ma no aboa no ho se bia wokita 6 cities wonim sa no ne ntumu aba wo bakwa akodu ye se 8 cities 2 city mu a eno mo sa de aka ho enti akwakwa ye hawo kase ne ade so a ade abato omanfo so abusua anya semketo ye ne ahyenkafo bi ne passenger fo bi a wo mo nkramantam mu edi nkomo na sei eno se ye 50 pesos. They say this is 80 pesos. I know pay your 65. 4 cedi, no, they 2 cedis, 80 pesos. I did 5. Old one, I 5. Now the 1 cedi. Old one, I 5. And look at how many one pay 65. As a minimum, send you music, I can't say 85. Ah, you here like you have to be one. I said, hey. Allez, c'est ça, mais beaucoup de mamans sont ici. The mountains, it is a man. And then I'll Sompa 93.1. I was just I don't know some style bisa na ese de ashankafo no wom no mmeti no won mo ye enti ukoforo a wo mo akasa de mo pass out to mu biem de aka sansa frango bo no kosoro enti wo mo so ntana senya adwuma emoka e wo kwan bia so abusua yegusu a ejina lorry fesi ene petro bo ba bi ejina sese ya Ghana man yentumie na adawa foso so afabronya ho we ka kase a abre bia de achi bia lorry fe foforo eno mo de jira Ghana fo ko nwo no na edom mo be ka sene nso a edom kuma wo my Ghana mra se jefiem yensamtwefo nhemu a na o mo kasa de fa petro bo ba bi ejina sese ene mampani na rudanko akufo da na muntu a wo tutu a watu bofo amase ene mo kasa mu gu Dubai ne abudia bia ni abrofo ne kasa se benya petrol ne bo fom ni ababeton dia magana ma de hye no na ndi si amanyoko no nsema no mo kanyina se wan hwe ya baby ejina no aban de o my Ghana yeja bade bi beko akosi awoa ama wan hwe ya ahoche de bebre Ghana fo no enkoya asem ketwa enam so ma wokomra so jefiem sese ya abajoku adwenju o my Ghana sikasem ene ne ntoto ye ho mraspe dwani ba ko odi so ntintimai pa edi sa committee num ntintimai eye figya kwa bre no for baton peso aso mraspe dwani Honorable Collins Adoma Comensa was say ensamua Honorable John Abdullah Jinapo ejina ne nuanoma DC fo na namudi tu dwano he ensam na se anse da NCP anse da ankoye sane na wo se wo kama ne sie ase wo tutu na fa ene afa etutu na sre ne asa wanka mfua anka asem no ama na ensi no mo de omo ensmo mo kanyina ene se anamonto bi aban ne etuo no enkofa ka foforo bia emesin so my Ghana adesikum. Some leading members in the society have made similar comments. So I buying every year, they are buying the budget with that. Any budget. Budget, they say, I feel about the ceiling. We didn't say, and I say, we still say,
and I said based on my own projections, we did say amount to say. In this case, I think last year, Aban was talking about 100 billion. Sompa 93.1. And on a federal expenditure. Russia done for a very long time. Your budget your friend deficit not say a billion Aban the figures never all share in Sabakan. And oppressor this Canadian. They are not the oppressor this Canadian. A broke year all share in Sabakan. It's a billion. There's a difference between your revenue and your expenditures. And in your friend deficit. Sompa 93.1. I buy the budget on my a certain figure, but figure they say all your revenue or anticipate to say based on the projected level, the price level. The Korea say not price no so. Let's say I buy figure when you know a borrow year or cash will be so price right. So I buy in excess of 93.1. You must say, so I revenue line now, if you oil, and you know one revenue line. I buy can say, e-levy, Ubenya 9 point something billion. That's right. Now, the Aban NSA, I buy e-levy, Ubenya 9 point something billion. As we speak now, I buy based on provisional figures, I buy in a even 2 billion. Abusuawo ya mraso dwani o mraso dwa fiema de so mo afigya kwabre no for bottom peso aso asantema say honorable Collins aduma commensa na yete ne nka no na pro east mraso dwani Dr. Kwabena Donkon so de ato gya mraso dwa fie e kire mu se Ghana National Petroleum Corporation afimpim yenu ni dun kono ba pem afimpim yenu ni aduonu wo hwe won kasa sika semu akontabu a ababato mraso dwa fie abajoko a won hwe apade wo nsensem so na won mote so esuesu adwen de fa won anyame anim ni ensem ha wase wo mo dwumadi a won mo de ye no mekira GNPC enuema bebre wo no akwachewache pa sane na wosanka wo mo ye omunuema fa no wo mo dane dodo no ankwanta ama meka sai sikasem no ewon kwantabuo na kwakwaye buburuja wo mo ntumi mu ne sade anka sasanka ekono eno ka ho bi na ama fa ngo ho nsensem no enene ka no akwakwaye kana ade ama Ghana man nam saye so ntiri won mo sra mpanyimfo sane ne kire ya GNPC mpanyimfo waso mbepie mu omrahye bedwafie abajoko a wonmo hwa apade won sam so na nneoma bi wo honom a obisa wonom na wonmo tumi yi ano de anti a sikasem akontabu akoye wonwonan e wo mo nneoma mu. The expenditure of GMPC. We are saying that the committee observed that GMPC engages in activities outside its core mandate, which either do not produce commercial value for the organization or compromise efficiency and utilization of GMPC's revenue. We will urge that from a purely financial analysis, GMPC, without injection of new funds, GMPC is on the brink of bankruptcy. And therefore, Mr. Speaker, supporting the motion, I will want to call the attention of this House for the need to bring GMPC, even if it's a committee of the whole, to bring GMPC before this House for a more critical scrutiny. Mr. Speaker, with these few words, I support the motion. I was your pro East Mrashabajani, Dr. Kwabena Donkon ya tenen kano. Na ya kwa manoso, na ya ne na ya akwa kodi nkomo, na ya she senye ehunhye besibi akwa kodru. Ya Grace na ya she senye enyoma ebeko. Na ya pom ya de. Nyame adumo minia. Wakasa no we kire kakra wo, bra wanim kakra wai. Ana ya hwe baby a wo fa ya duma makomo for chrome tech ne de kaka ho ka sentuade abo no anyam bia ene won ma ya wotemenka ya Gracie mo ayo wa ka sentuade abo no ne wo fa chrome wo no sane amrahye dwafo won mo ka se GMPC won mo huro mo nkontabuo yi na manne ene ma ko bisi basa no ya hwe ka sentuade abo no won ma san so atutum biem ana ejina de ejina Oma tutumpa minia. Ube PM attack ya attack junction ya. Abusuya nana ya Gracie na homa no ate koya bɔ modern ase ya sabesan so aka no na ya no wadi nkomo ne yebisa ne se aso sane ya tete ya omrahye badwafie no anyambia wokomo nten so a ayi ne ho adi ana nana ya ato asoma ye Ube PM wa ya tech junction ha. Oma free tech junction ekokote
de duakon apiedu omo free tech eba aboabo kro from de tem so omo free tech junction e ko santase ne adi nyina omo ne drivers re ne antokwa na ejina mu from anopa na obi se enre ya ofa bi ana anopa na ofa bi your buy no difference our calculate here na 1 cedi 10 pesos obi a di wa ne de e keto a chen 1 cedi 10 pesos the omodi atoso no you see that say bro 1 cedi 10 pesos enya de a endru 1 cedi 10 pesos a omodi atoso sa now almost amonti ase free say ombeba no driver ni mate bi a print na paper fit akura no paper no why na sign here why na this anka ntumu asen entumu no baaye omunim eno ani so obi akura ne paper oya ya ose maame ebuo ni obetumi afo utumi so asi nti amanti ase anya adwuma wa hakra entokwa no a me ne drivers ni bi nso di nkomo ebinum kiremu a I was say omoye ne sa ba ko ka kire me say enu a okoto diesel ni sales a wire for week ni na aye 6 million okoto diesel no ya je diesel ni nko age 4 million oni ni mate be che de oni na busuafo nso be di de enti omo so omo anya ni say enye yi omo fa ka no so say there be aban fa ma uni obi ani enchire mu say ye ba ye ntua say enti abo na omo de to so no de omo ntua ma me ba kokra de mate na pia na to form ayi ne niam ato achene ato nsika abo ene ade nti ntokwa ne de enye easy kra nana ya nanka ye nimu se GPRTU for the omudi kare ba 19% no anya rekura se ntumu foforo ba ankomba san so de aba montin so bi ma Ghana fo hunu se ampa sei no mo sa de aba beka ho na wo bisa ahyankafo no se anya bia we no mo sesen de sei ni a ebi de ye 1 cedi 10 pesos ebi de ye 2 cedi ne de ka ho yi said your musisi say no no bisa obi antumi nka bibia obi ase ono de okoto oye no ye ebu aye de ma no ni sika orete obeye ne de oni ni mate be che na eno ano no abu ni tirim di bibia se obi a ena bisa se percentage na nkasa ye sen ena mo de atoso obi anso ntimi nka percentage pro because obi a ne bo eno na ama omo faka no eno kura na ase omo bu focus obi a ne bo maami baako mini nkofo bi di nkomo omo say ena no pa sika omo de ma omo ma say omo fa nko school no sa na omo de ma omo nkura ne kwotena aka ma ya ma omo asi say kes ka ne so akra no so de ekura no ne kan wo kotua kes ka okọ onya bibi nti obeti e be ka kire ne maami say omo ne bi nkan wa maami ne say wa ma ne banada ti nkofo bebre so omo ma nko school efiri so obi ani omo ni nkomo bia omo so no omo enkura ni appreciate ne di omo wadada ne no ano omo sika bi mfi ba bi ameka ho omo de ba mo omo de akọ nana ya me no wase na yentie passenger fo ne ahyankafo bia wo no omo di nkomo no se ne nkomo twetwe ne siko why Mamu ni say fuel ade cha de sen na omo tu ama je say aso omo tu ne kwa omo tu na say na 6.97 and kwa no masa I increase no by 17.93 Buka Felitia. There's a 1 gallon beer, no, a ton almost 86. And only a JP, almost fuel station are making. But what shell need a idea, by increasing it by 19 point something. There's a big kakra. And you know, say, because yes, yet now say, almost 2 year old price now. But my watch, and a mobile near catch almost say near Jew, with me and one to me. Na je trotro na taxi we ti officer o sika besu na wa if face challenges so we are trying to manage yeah brankasa fuel ameme koto anura me yi ejuma me sika nyina 6 million me koto diesel 4 million to 1.5 akasa unu me yeah car e se omo ye bibi umman ka ye lodu Santasi station here. Sisiano, nipa na ese ombe fo car. Ya do omo ko Santasi no. Ya tutu fu animu no. Omo nya den, omo ma. Ana ya nso a fu ane boa ya den. Aya dene. Enti senke benya. Anka won to ka scan won ti sombla form team. Na timamufo na omo fo car no. Enkran yo.
I was your way, I passenger for Nashanka for being no one of Casaya, no Naya, Quamano so. Naya Cosunya so Aquabi Sarah say asu. Sanya Kumasi for Hunamania, no Sunyan so saying, and a new message. Nyanqua Bronomano, Obanya Kona Pomia dear. Nyankopɔn adom o akosia me ho yɛ paa na wo nso Jana Daruma, Mensme Horty pa. Yashaka sent ya dear buono. Kumasi for the year, Wama Bepa, Yasem Getua. Emo dia 2 cities, and no dia to so. Ebun see 1 city 10 pesos. Ebi dia 3 city chese will be anquine the dia to so. Anya bia sunya for so. Asanka for said dia. A passenger for us say. akosia twɛreba a ama ne mu nso ɛwɔ asante mantoma ne nkuro kumase no oba bono mantoma ne nkuro kumase so a ensunsuye bia enim na sunya ne ha no station ketenkete dɔɔso bia nanso bia agye bia nkɔfɔ na ɛyɛ main taxi station afei train station Wednesday market station kɛse a ɛwɔ hɔ station ɛna adrabafoɔ a wɔn nam na nkuro yi mu nkɔɛti ɛtɔ hɔ red wɔn station so ɛwɔ hɔ na ɔmanfo ofie aba sunyane enura no na ka hyentiade no eye ne ememeda a etwa mu wo mutu mu a na ye wo hamu nsemu edunkon no enti eno no wo mutu aye enti baabi a na wo mutu a tibi 9 empathy 450% no wo mutu enura a wo muko mu fie no na empathy num afia beka ho nti wo mu 5 cities so wonam sunya koye mu ufi Sompa esemasie ha na wodi ko sunya ko ma foto bibi akan aba na nkemra no anopa na ye 4 cities e ko na nyumra so no na akodu for the 50% e de ba no pay na passenger for say empty se asentia mu eba won se enya hwekra no Sompa sembabo ama manfo ato ho ase efi he ko ha ye bagi sei kameni yagise say na say mum ebeye we di omo ntehwe obatina kamu yi tikama driver ti agent sa o tin so bi ami sa na bo na koye eno na akọfa ntọkwa basa station ti a mabobo so e dia trewi na abasi da fono ese di echo mun sumu kra ese wo ko di station na wie na wa so hwen no enka da afọ ni kan ma wo mo no so kra nka ka na tu se efi ha e ko fiepri yɛde 4 cities ɔbɛtwɛn ama wode sika wie na wonya nsesa no wobisa ɛhɔ no no wode bɛtie ni sɛ enti yɛto petrol mu no wontidi anaasɛ nhunu bi anaa na akɔsia yɛkɔ train station agawafoɔ no yɛne wɔm kɔdi nkɔmmɔ sɛ yɛnim sɛ ntomu ɛɛba a yɛ na ɛho nkratoɔ di kan ba Sompa bɛka ama ɔmanfoɔ akyem 90% yɛ kaayɛ na foforɔ yɛ ba a ɛno ada yi deɛ obi a nto ho hwie o wɔn se kɔpem sɛ aban ebesi gyina yɛ bɛma fan woboɔ n'aba so anaa aba fam no abere biara a wɔn bɛto fan woboɔ mu no akɛntiadeɛ nso wɔn bɛtu mu na adrabafoɔ no bi ɛkata ase yi. sisi a yɛyere mu kura ahyɛ aseɛ gyagyae kaa wɔn na ɛsɛ ne drivers ahyɛ aseɛ ɛɛko na deɛ wɔn ni sɛ aban ne wɔ tumi sɛ ɔtofo wɔ mu bɛɛ driver ɛnni tumi ebi a obetumi de ahyɛ ne nsam sɛ yatum ntumi nso mi tum. Wakyekyere yɛn nsa gu yɛkyi na ɔbɔ yɛasom enti sɛ sia no deɛ ɛpɛ sɛ wiase ne nipa nyinaa tie ne sɛ sɛdeɛ private provisions ɔmo yɛ wɔ private businesses na ɛbaa no ɔmo atum no yɛn deal with dollar cedis na ne yɛ nim enti sɛ ɔtum nnɛ yɛhwɛ ne yɛntumi nkɔ yɛkwantufoɔ no nso yɛntumi nya wɔ mu yɛntumi nto ɔmo agyegye ɔtum nnɛ kakra bi a yɛn nso yɛde ka wɔ ɛbɛboa yɛn ɛkɔba yɛn nso yɛasom bɛdu yɛn no yɛbɛyɛ because sɛ ɛnte saa deɛ a aban ni before betufuo no so yan hyehyɛ a ɛbɛboa akwantufoɔ ne drivers ne owners ne nyinaa sɛ ɛbɛyɛ a ɛmfa ntawantawa mmerɛn nti sɛ wantumi anya ne sɛ di a na sɛ ya na ɛbɛyɛ kwan a aban ne yɛsu yɛdi no ɛnyɛ ɛmmoaye ne wɔyere wɔ ma na kyɛkɛ sɛ mɛkɔ takyiman na mama bɛto diesel 4 million ɛmmoa nti yɛade ha adwene ɛwɔ saa nneɛma no yɛ no sɛ wakyekyere yɛ no ɔno ɔyɛ deɛ ɔpɛ ɛna moto uniform so a ɔmo so ɛmmoaye kwan biara so nti yɛade ha adwene wɔ yɛabra boma yɛso yɛnyɛ sika bi amfiri baabi abusua no kyɛ sɛ no na sɛ baabi anwo yɛ osunyanefoɔ nso ɛna esu yi na kɔso yɛ sɛ ɔfen so ufiri ɛyɛ yɛso amra na ba ɔtase kɔ ɔfen so no edura no pa ɔmo ɔbo ɔmo gye edura wi a ɔmo ɔbo ɔmo gye ɛna edura nwumere so a ɔmo ɔbo a
wɔn agye na wontimi a ɛne agye so de ball ho yes bicycle sɛ bicycle ne yɛbɛnya bi atɔ na nimtwi asɛn yɛnyɛ dɛ wonyɛ dɛ yɛabɛhunu twi wobɛsu akyi baba wɔhɛn mu asɛn na Abusia ye guso ye jina loro fans ni mu nsam ne petro nsam ya na abusia fi enra ba no nwumre kra de ebe ya ake uba yesi se petro ho aye din petro ahyase a ho ye din wo Ghana mema sei and am so ma NPA National Petroleum Authority mpedin for the krata ba bonten chese sansam no a ebe ya yesi efri enra no a ebe se nwumre ne na de chie no am se no kra bi anim petro no ebu eta hose kwo ya hey a filling station bi abeko bia no obenya bi ato openi ohwani amansa di nkomo ama National Petroleum Authority openi Abbas eye Abdul Kudusu ena ne Sompa FM nsem twefo di nkomo a o chese sansam no a na amanfo bi kekase an petro ho ye din anokra nti na ama ban atubofo ama mako abudia bi ne Dubai ye ne abrofo yi kwakoka se beye na ban ne benya petro di ababesom Ghana ma de hye no wo se emfa ho kra petro ni diesel de se ye kase ebi ewo man ni mum ama background ne oil marketing companies na di nkomasie so mo de omo kofa petro ni mu emra na bo bi e wo so mo digi bia na aba ama mo kwan so mo ntu sa na mo no na mum omo hwe so omo ne omo mo twaka ewo mo dwumedi ahodo num ebedi nkomo na brano no omo yi omo asutire na nkwese bia impofiri mu no okone se bia akwa koto petro na se diesel ya na ne wo no bo a ope bia no wo de ekwa koje na sa petro ya ebeto odwa se ashorto ye na banche se en short ye na busia ena de chinya no pay said asem na esie asantemantema said die baby abefa bia lorry first ne atutum yenim se free last week onomo na GPR2 impedin for ne abai kosi nkonya abaji tum so muntum 19% amoma tumu a ahyase ye adwuma ena de chinya omasa so de foforo akwa ho yenko oma no so de ani nkomo kakra yensam twefo ne ato oma hweso kumasi abonten so omfam ne hwe lorry first no se ne ho asempa sitie kwamre du namba ntema ediko ketia ediko abrepo ene esufia yemusa se lorry first ne ho asem te se kwam ma hen Libya majuso boyan komo na nantimu a kejetia bantema abrepo esufia lorry first ne te se Libya said ya busiafo di kan kani na no mika se mu na mika se dia migina abrepo junction anapa me sha kokona se edi kejetia metisi mu abantuma na mebeduru bantuma no ena na mebisa eho so efe esanse wuduru ho no ma omo wo station ahodo bi a eno ekodu nkwa oboase ene ne keka ho nyina na Libya bekodu ho no mebisa oboase de no ena omo chiro se anka ne pa no a ya ntutu mu bia sa no na omo te 180 Ghana cedis a yes Canada no just 180 ye nyandu 20 cedis kwa na mika se de now you are with me. I see here minimum Cassidia, 25 Ghana cedis. I go pay or how they are more. And maybe says that if I do a Bahoro. So I'm over for a car, I say, and I know Muslim to share. Actually, one airport and yes, some 20 Miss Free and I'm doing this. I maybe do a report dancing high. Now, me buy Libya. One cut out my printing, Nina, vitamin, some CC, a car, ya broke so and I said. The sky at the Buswa. A free had money for Sophia, everybody can say, I don't think the Buswa. Yananka, ya JC the Miansano, and then this year, you see the 9, you see the 9, a question the numino, a question the Sia. Now, acquire how the Ama a double phone teacher. Libya, no one double phone by Bakua, because we are Bakunchi and Mutu, one take a camera, said there, and 76 course running to Kwa opening. The man had the bus and pipers. You, we have one printing in fact, I did my yen said, a boss is here, Mujiji, na Mujiano, a position for Mobam Chamber Fucanos, Sena Musino, intimate Yoha. Where we must say, Ubi says, they say, and Tokadi, or would be a. And a lot of fellows said they put Gomasia to Muno. It is a lot of family, a category are gospel, the Yamo. You won't see the yes, I said, the answer over to you. Minim Sabia, Minia. The church of over and now we'll find you. Say now, Unia with the Yabama, Yadamasi. Some of this are when we are my. I know what thing because your party are not pay my near the old fan. The best station the Yamia who say, you see, a Saturn. They say no, they are not because so check it from out to Sophia.
yɛtum na 4 cities they say 4 cities 80 pesos ebe yɛ ntɔkwa 4 cities no kola no omunya nte aseɛ mai nte sra aban no wanye diesel no mai na yɛne yɛ passengers no entɛm enwo de se ntɔkwa de mu kuso a ejiu Libya yɛ kɔ so ha de ano de kakra sense me kase cars no kola no ɔmo nhyɛ da ba bebre wo ba ha no a ɔmo nyinaa park cars sɛ de nipa dɔm a ɛsɛ ɔmo ba Africa no ha adwene yɛ sɛ nipa dɔm no nyade a ɔmo tumi foro car ne hyɛhyɛ ntiri me nyini sɛ wo bi fefe bia ayi nya wo bɛbɛ kuro me ntiri ɔmo kuso a ɔmo preacher kaso ɛwɔ ha ti Libya sɛ de sika ne me sɛ bɛbɔ de aka nya nwumrɛ ne yabɔ ade akyerɛ amanfo de ɛkɔ so ɛwɔ alopadi anhyika ne Sofia ne keka ho nyinaa wa me yɛda ase we kotie bɛsɛ for a professional concern ne agya wɔ nantima santimantama se etu yɛ nkra kwamredu ɛne ɛkɔ ne nkyɛ no no na nante kejetia Bantama Abreport Junction ɛde kosie Sofia ɛno akyire passengers ne bi wɔne binom didi nkɔmɔ ne adawafo no Sompa FM pacho yelo du ko bo ase de bi ase na fe ne de yankopɔ ne kure ne won say last week no en simple na we so ede asabetum na bro ne de ne adetem de ne de da ba ni nyan say ye timamfo no say nyan ho abotre because enya driver ni kan ne age 18 ene ba obo ase ene ba 23 ene si asa ko 28 nti e timamfo no say nyan ka say ho abotre yes a passengers and I'm gonna say ntokwa ne adi atam de wo ho eti ye o driver ni ana ase wo passenger ni no wo no so nya abotre hu a obi se de ene passenger ni na akasa say nya me driver ni pese be tu fe ni aha me si free me came am me ko fa ka o simple hidden but me February ma drivers for na meet for no because patrol no want nti ono so ntimi ngina abo a obeja ono be boka so what I say na eche bia na ya fa ne sa me say me ko him first time no mo 3 city within be 3 weeks dey na mo 3 city na oba 3 city 50 pesos sisi ankasa me free baby no ba nti say minimum lo fe no mo je maza pa cho hwin 6 city Abusuanti we aye nua kwamredu no ne adawafo ne passengers binum didi nkoma ye kure munya asem ketua o afiaje wakode yesoso na ntim on the Roman Hill the kofa brewe ko si atonsu mamene ne nkoma ti akwaba mejo so baga na akoye Messi chinti ade ntumu ne de oha kese pa na abre yen Ghana fo na se da odi kan no me de mani chie mu Roman Hill ne na adum na ka ekwa atonsu asokwa sewua asafo bekwai kontansi esre so passengers no mo ne drivers ne ntokwa mo kunya sanketo na ansa na mechiechim no ma ye nkotie drivers ne passenger no mo nsa mo de to manim ni bi Super papa say ya bla ya fie ko da cha ya tua lolfa AC e dia djuma ne ye anya betua sika pa AC e tia be kokwa dem di to gane ma mmali kra no ba me edin eno se mi ko bani ni so pa na mi di fi akoja ati e ti ma say da lolfa ni bi umi ebe àwọn asem kada se do mani mu edini pa je kwa de bi aje kwa ye beka ya no adu kwa ye de awu aje se nyama nkoye maye nyama nkoye kwa o ma me se wo to nyama kwa ye to wo te se we na di koto aje wa wo be kwa boy be bo no na me abata wo di ti kwa go de timi ko ni àwọn abotu kete ba ko ese ayi 11 million ma me adai ade na ekoso wa mai they say you want to see a guy no do. That guy no do want to see anything. I know you need to get the free idea to go to and then to Conquer. So the Otia, someone said the Otia, she said, who I and I say, who can they want Tiasi? You're told for 82 cities. You go filling station for 205. The way they had me, so say, my point, you sick and enough for diesel. And they have to very far 20%. But I ain't to find in the Agronia, so say, said your money, I can say, they say, I buy no very cheap the Ecadia.
ɛne ɔhwɛ yɛ ho bi sɛ me mom paa de anka yɛmpanimfoɔ bɛte deɛ meka ase deɛ a na sɛ mo maasɛm a meka kɔ ɛyɛ deɛ a na me mpanimfoɔ ne driverfoɔ aka bɛte aseɛ deɛ a anka ɛni sɛ yɛatu mu ankasa yɛnyɛ demonstration yɛmpake yɛ cars 3 days yɛnyɛ adwuma na aban no hu sɛ ɛni abere fi sɛ kaa adwuma a ɛyɛ sesei no ɛte sɛ deɛ yɛnyɛ hwee yɛda afia nti wokɔɛ ne ɔde baeɛ ni ɔho dem de baeɛ ni na mebusa drivers ne sɛ saa 90% na yɛde ato so no ɛno ho sika no ɔmo gye no ɔmo calculate ne sɛ ɔhɔ no ɔmo lɔre fɛ sɛ ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛma yɛ hu the reason ha they say ɔmo sɛ ɔmo ba bɛ demonstration atena fie 3 days ɛhefo na bɛ demonstration drivers no sɛ na bɛyɛ a kaa nkɔ kaa ma na aban na hu sɛ ni abere na wayɛ fuwa no na ɔmo tena fie 3 days ɔmo bɛnya sika wɔ hia ba kɔma ɛne ɔmo asɛma so almost say baako kwa ka kyerɛ me sɛ fuel ɛno ɔkɔtɔ obi na 82 cedis ɛnɛ ɔkɔyɛ a almost say 105 ɛnti no saa 105 no ɔno nso so wamfa ne nyansa kwan amfa bi anto so a so obebu yɛn ɛbɛha no ɔsɛ yɛ saa na ɛbɛha no ɛna afei so no ɔmo ɔmo de cars na ɔmo de yɛ adwuma no so na ɛtɔ da na ɔmo so so ɛpɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo bɔ ɔmo apu ɔmo yere nom ɔmo mma nom so so adidie mu ne ade passengers no so ɔmo sisi ebi mo sisi ɔmo mma school ɔmo kɔ no sese no school bus no so yasa atum ɔmo atu fe nim ne ade nti no akɔkɔfa ɔhaw ne atete de abrɛ ɔmo ɛna sika na ɔmo de tum no kran ebi ɛyɛ 50 pesos so okay ɛno ebi nipa baako si wɔ na ɔte atonsu na ochia 6 cedis 20 pesos ansa no woduru fie ene omagye no 7 cedis 90 pesos enti no akwakoye ntinwahwo ama yesi duabo nyina piepiem passengers ne no mu bro drivers ne nua na drivers no so some reply ma me ba ko de scared man so wonje nti oto bo driver mate ni 2 car no kwene ni odome no enti akwakoye atete sempa abotre o se ye hu bibi abotre busia ye nua ba afia je wa akode no so na ntem Roman Hill e de call brewery ni atonsu ye ne kodi nkomo no yemfra asante na yenko mfimfi mantemu e hot say Eric Anan Mahai Eric Anan Abuzafo enu abema Eric Anan e kwoti bese for to yenkra de fimfimfi mantem na nke ye kono hono no ato yenkra e de afri na wodi ka ne passengers ene dawafo ne binum adi nkomo e fa lorry fesi ene enna no pay ye sorry ye petru ni akwa akoyi ni ntie o mo kakra petro no bono wosi kono but I too much na pay am pro bi afoka o kinso Sompa 93.1 facilities passengers no there unto them man driver no ɔyɛ ba bi na ansana ye kyere mu ma ɔta sɛ da facilities na sɛ ne boy na sɛ petro kudu ayi sɛ ne petro ayi 81 Ghana cedis oda first petro 81 Ghana cedis sɛ atwa bi no pa almost 200 sɛ hwɛ ahin na ɛbɛkɔ maybe 200 no sɛ ɛyɛ wo says but ama passengers no when drivers no when ye won to power because petro utuma 4 cedis 5 cedis it's last week we took 3 times every 3 times that's real fair just the pesos so what to do that's the passengers say here no kwa ni mu hu ntasia wo mle o to real mu bele if net is grumble utuma 17 cedis but na 630 which is 63 Ghana cedis so what one be 81 Ghana cedis they what mine what 17 cedis no what the count that's so real fair just 50 pesos with that one be once do that come me tell passengers when na ku was when pay ble because me ye na it petro me ye na madam this week na Thursday me once the bampanto Abza fonti we abura sebu kwa mankesi tuke post na abura pebu onwa na ka na se pedu nti eno no na yekoye nua Eric Anan hodomo a ono so na mane e de fimfimfim mantem no yentwa simra ye ba pi akechire. Hey, na fido loans say simple sir. Won so dia beto wallet mu. Just 15 minutes pay. Egem. Minua oton drinks or traffic mu so dia beto mu. 15 minutes pay. We be dia beto mu. We adwade ne we ye hwan ye o. We small loan wa. De wo hia ne wo Android phone. We valid ID card. Na dial *711*999#. Na fa unko download Fido app. Enfili Google Play Store. Fido ni ye FIDO. Bue na apply for the loan. We first time we ma 200 Ghana cedis na se wo twa wi a. Next time
no apagam kosoro. Wo makosi 2000 Ghana cedis. Eye 24/7 debia. Ampo unkosa lai wo bank bia, unhia collateral, unhia guarantor. Sapepepe. De wunya ne so wa dial *711*999#. Na do akọ download Fido app no. No apply for loan. Fido loan. L'argent est prêt. As you saying. The money is ready. Yeah, for Kwaku, Medasi. One family clinic, one McCoy, Mamma who say, I need the so homo bibia or yaribia. Eh, be a no one share with you for. And we are singing with my papa. One family clinic, eh, a ban on am yaw. Yes, what was it? When I see fem, say ya, ever wall sampania. As so, what's your famua, na yet to fall, na yet triti. Stroke na two nipper dianefa. Yaw, eh, ya mausisia chair. Watching a yaw, who come winning him rosso, and so Nancy yating. I just okutapuma. Now, him say, ya dear Quanqua, 8 me the yaw by nipaduam bi wo nso a na ba bia yawo no wo no enya ho kra na yade no wo enti hyene nso se yawo ne ba e mo trimu nkoto adro no ma ne ngi nsem ansa firi se wonnim yade kra e de saa yawo yaba ne nyina na one family clinic wo hunim de yawo mbehwehwe hunu ba bia yawo ne firi se ye ntinimu honam mu ana wo nkasa yi mu wo de abibidro nimde ene yaresa kwaya hodo opi na eboa na yade bia aka de eye kokokra wo ye lab scan massage any home care se e ba ofi abehwe wo ye bema wo mema sam ye bonus sanso na oba wo masam eye bonus mo ye adwuma juada kopem memnida anopa no watwe kopem nonu hwehwe o mo kira kwan wo Kumasi Patase o mo ben brother man sport wo estate junction ne so ha afei o mo asimfosu hwefo praso aguna so adru ena mankesim frɛ 0546686817 go www.onefamilyclinic.com. One Family Clinic, the pain expert. One Family Clinic abusuani nyina ya resabia. Sompa FM. Masa mama obi ehunu ye mo kan ye like. Masa mama obi ehunu ye mo kan ye like. Oh, je rien connu. Sompa FM. Hey, me no macro no. Na macro so yes say. Na macro so yes say. Airport about airport 520 560. Sompa 93.1. First one. Para. Mas já ka fonte pessoa para. 640. Hey. La confiance na mafina na nko. Hey. Na cause na. This is mafina na nko. Adia and besi run about ni anantia kwa busia ya asemu na ka hyentu adia wo sensem ya kwa bana jesi nso di bibai na wono de na Africa nya se ko Dr. Mensa enka ne no mu je 3 series ana ka hyentu adia ntumu baaye o mu je 3 series 60 pesos se so mu je 5 series brim ano oden pa ya ne a passenger fo ne ahyankafo ne bi edi nkomo de fa homoma yenti 30 cedi 50 pesos. They say this is 80 pesos. I'm not paying you 65. 4 cedi, no, the 2 cedis, 80 pesos. And there is a 5. Old one, I have 5. Now the 1 cedi, 50 pesos. Five. And I have one to pay 65. I just been saying you music here, but I can't say 85. Ah, you ain't here. Like 3.1. Hey. Allez, c'est ça, mais go kuruma mais sans musique. The mountains is the mountain. And then I'll and see, and yes, I say, near my casa, and say, so I'm paying for banana mobile chair. First, your fair pa, the first and sosa, no, dear, 3 cedi, 50 pesos. After the Omutu Momaji, 40 cedi, 40 pesos. Say, and a neighbor, so imagine 5 cedi.
Mibisani sande on say ya to case come to waje me 5 cedi. Nti ama ya to case come say fuel ni ntimi nto. Ya to 1 gallon 1 million 5 cedis so. They say me to 6 gallons almost 7 million. Me pa me nya de me ka ura sika ema enti e ka ne ya bo enti se atutu mu de emwa ye so. No mo ji ayi 46 and I remember mo ji me ayi 50 53 menti aje se mo ji sa sika no no mo ka kwa mo sister mo print ya people bi shi menti ya ile people so e he so isi afu ani bu ayede nti antutu mu nso ahia de retimi aye sika ya kwa de ya adwen se ba be pack ka so no se na ba no esi ye no emoye timamufuo no wono tumo lord fe ma passenger ni na oba be foro no asa wo di step no asa wo ha no ampa so scan ni o ma ni mo awon kire so ho I was young and watching no station masters ne bin so di nkomo de fa ho mo ma yenti o mo e me ba sha yan tu for now so mo ya nda GPLT wo ho me ba sha it is a free office ban na mo betin atu I say free office ba. Okay. Brand so ana usaya no ya nda GPLT nti me fa yepe antu musa ati se bia free he ko se wa fo no de wa fo no metimi metimi na se I was here station masters ne se wo ni mo hwe wo muntum so drivers ne de wo matum ne sa asem no angasa de ye hunu ne kon ene ye hunu ne nan Therefore Sompa eye achede ene ye kanfo ade amamuan afine kwa wieye o se de sede ehye nyanka awusia ene ekunafo no wo mo emfunum ene wo manemu bio eno ntina Sompa to nsafra ye tifo ene yahwefo nyina sese nhira we Sompa fam ye ne adwumayefo ye mfa ye ne tifo nyina ene echa fa nti se ye sempo a se ye teku se ye mo se ye anwa se ye biscuit nkwalanta de hentuma a ode befra eyakunani bi na degya so obekan ho na nhira no ene twedi amponyankrompa fi 2023 no 2022 kura na yesi na 2023 yinim ne ewomu ba se ne esitie bia no yenyankopon tentam se saa na mo we ya yetu no egidia na mo afini yenim ne ewum yene ne tentam se wonyina so na nhira nko a ene ni ne ebeye bia echi eno nti no se bia esika na wode ba momo number no 0598 559802 0598 559802 din ebeba Tera One Media Limited and I say Blessed Foster emu bia beba bia no na wawoso e de atoso ketwa bia nso a e bia ode ne 10 cedis ode ne 5 cedis ode ne 1 cedi ana 2 cedis ya fa beka ho na yene erade yentu sagidia na monwe senu erade no akan ye se hwan na ama me bibibia manse na namu no yene erade tentama fi ene afia wieye ene afefoforo no a ye kwakorem no woniama wode ba na bia doso untimi emfa ma frɛ yen ba bia wo bia no ye beba ne aba beje frɛ sa number 0244 83 4838 0244834838 na ye joso kens awa no so don for ya do me kira na eba so eye awia no mienu kusi no miensa mrase medwani o wa sen central ne ho adanse na na dofo abeto 1 hour o so mpefema sei wo mo eba bidi akira mansan se ne president na wo pedie no mp kura ne wa yenie na president into omba bidi ne ho adanse akira mansan ehia ene so betena so mpefem ho 93.1 FM and see social media handles no obetena ho na ne ho adanse no so obi ka osusu do nsusu ne wadwenkyere aba ede afa ho kosi ase kakra wo ho fido abusia no ane din no hwa kwana ko download wate wo ko Google Play Store na se App Store download di fido eye FIDO eno ane din no he wawie bosia bo enne ya yento akatua mu yi eno ane so akwa bosia de afri fido ebebo apa 24/7 won mo ye adwuma de ohia ya valid ID card mobile money wallet eno ane wodem anasa Ghana card no na wode a register mobile money nese enuoma nyina akọ kama we won ko salai won ko mo bi nkodi agina mu maw garanta bia ni babia na de tie ni bo star 711 star 5 ni enum 9 ansa na wode atwede no aba star no abo 711 no abo star biem no abo 5 nko 94 ansa no abo atwede no uwie a wawie
wo download no na afei nso sika no wonsa atumi aka de di kan wo benya 200 Ghana cedis de to so 2000 brim na se wo na wo damu no eye fido FIDO dwenche ne mu nsusue kakra mode abaye mo bosoma mo na fei yen sorry so na Rocky DJ Emra na omebo boso kakra nyom papa no Master Planner Junior Kentampon or say NPP ewo good policies pa omo edebebo omayi ama oman agina yi no sere Ghana fo ne se yenya abotre emo sunu kugu NPP amanyuko na NDC propaganda no a wo maka no eni kwanse yesoso ohene ba Kwame Apia o se Sompa news all the way yedase pa ena eye Filippo etimetim o se o predi with passengers no se lorry first no yentiase na we are living in a bad economy ono so ne de eno no Paulus kaswa American Town Kenke House o se aka Hawatwa so na nensema woka nyina ne se Ghana fo ni kwan se yenya didie ewo mampani dada John Dramani Mahama mu na yaso na chese wo dwa ne keke enya de obebo ye kwan bia so entry Paul so wo hweyen every denchradia so opposite district assembly no na also omani mo hot pa Hail Salasi Patriotic Voices go so wose nchia nkoma honorable Alan Kwajo Chrematin wose nanado danko akufodo do something pa DJ Opai di more from Kumasi Swame wose big error pa se Ghana for be consider krase ye kwa kotwaba ede ama NDC amanyuku no wono so ne de no MC Apreko say good afternoon no nchia nkoma Dr. Owusu Afri Yakoto the best agric minister since 1992 yeah mwaje pa for MC Apreko ono so ne de no Francis Kaswa Datu so de bi by Alexander W Sena eso de bi e by ene wo mo a omo de bi e by ye nyina no yeda o mase na na akua mo aboaten Ablekuma Central de bi by yankwa animu and Evans eni no boase tutuka de bi by Sami Kwe Leviticus Powers Kaswa wono so de bi by Bibi Kaswa wono so de bi by Bibi Kaswa yeda se Christopher wono so butu Kaswa Kaswa de nyansem kitwa Alexander W Sena Kron on the obeton ne Vodafone e 30 go credit you and akosie wu taxi driver wono so de bi e by ye and na akua mo aboaten nom ene ade o betu ogum sa ono abo abedi kwada so ono so ode bi e ba ye busia Rita Apia ene mo nyina ndamase muni wanke ni o se de ade ebuo ho tukro nom na ye 2 cedis 60 pesos say om de aba 3 cedis 30 pesos Rita kafra wate kafra nya driver ni no a wanya ne say nye yi buo ho tukro nom na 2 cedis 60 pesos say om de aba 3 cedis 30 pesos to want to say 70 pesos no mo ya tum na o calculate 90% they say 1 cedi say 90 pesos 30 pesos and ato so na 90% ne druza driver for mo calculator nye cause yenko ye na so ma wi na ya bo amale bia boga wi me ne akosia ajewa kwade aboaten kuku Veronica Jando akosia somwa wa henini ama kranche kwabana kase afie ajewa kwade nana ya Grace nso ka ho Erica Sari Murphy wokwam si a honso ayo PK Rocky Rexford ena fe akiula school fees ke training Ima Godfred ena textile what is it tickle yes boy din kakraka tickle wa warmu nyina ka ho bi ena so yada mu nyina mo aseda mo asesebere ya sorso Rocky the Darling Sompa 93.1 Sompa ani mutala ni nyina ni ma serious